hutum se dwumadie no wobetimi adipa de a eyade ama wonsro wata na chi pampe se bisukuni ene ne bag ya baabi obekobia no obehwe se obeye na afamu die bia ama ono so na ni suade hunu ewo sa dwumadie no eho no watimi ama no abemo ede ama no yet was some no so ede amamwa ebusuafo national cathedral mampayi na dodan kwakufo adoba ye ena wase wo ye sebe ye Christopher nyina ye betimi enya dankura kese ba kokokroko na base ye di dwumadie bi ye hu behia se o meyi ye nyina yetimi eboremu a wonom etimi ayenesa na wapa board bi a wonom ehwa toto ne yama board of trustee say be ya wonom so no obeya wa afam de ama aban na ni suade hu ni sa gyinasie no ebetimi abemum breya ye kasa die Reverend Victor Kusibuatin wano so wade afutuo akwama bishop ayensu bosomtwe ni nyina ne se wo kyeremu akataje shepro ya kankan ni dream die bi ade a akọ wonte no ekabaya ne dwumadie no won fanto wo na ehwehwemu mapa enkoso ansana ne dwumadie se member of board of trustee at the National Cathedral no wetimi aba besom na busuafo asem no sete na ye boy homoden say ye ne bishop ayenso bosomtwe ebebo enkomo ya retired bishop at the Methodist asafo ye no so ewo omei mu ase no mu a ye hwe senka ye benya no na ye ne no abon komo ye toato ahoma no say ye benya bishop bosomtwe na se ayenso na ye ne no abo enkomo Reverend Yakopon Sumdwe kan wo bishop Ambacha anka wasumura ba Bishop Otimenka Christ asumdwe kan Ambacha anka wasupapa mame yo papa me gidi esa pomo ye Ambacha se papa wa me bisasa me gidi esa wa pomo ye Hello oh te say yo papa Oh ya metas my dear yo ya danyame ase wada Roma Miami South die benti na wo fi se Reverend Victor Kusibuatin wase wade ne dwumadie eto ho emma hwehwemu bi etimi ekoso die na ekoso ho wada Roma Ambacha ebere etefu na mama hu adwe ai na menda mase Ambacha temanka Roma ya to nka ye tie wo pa Yesa ngwasem fata kaniba anna sabota feche anya sofo Kusibuatin kotin na wade gana abosade de ombesi cathedral anna mba ya ho chechonyi na se yame ya adom wa friend woni nyimdi a wo nyina ho brase a owo nti na woso mba ye adwuma na bibesa nye obi pona baka kire nankasa mejezida wa ya kado da obotwene ho kakra ansana ekiri so basena ba wasena ba osende owozine pa obibi o na adwuma wa isese no ho amobra pa na se bibi atochima owo cathedral no ho dwumede ho na sabe woso ntwene ho a mengenze oba pepere ho he's ever ready da obotwene ho na wa ye nhwehwem na se wanka da ntwene ho pa na nkasa ya ministensma okana ho obama watwene ho osende nkofi bi wo Ghana ha wona adwene de wode wo sanyimpa nyimdi a sabio ode embiripi ode aper na wudenya nti ana nkasa papan minyim ne kakrebi na minyim no muhu de anya da obama kwan mankofo etetia enyimnyama ya mezama no do nti wakada ntwene ho a is ever ready papa wadaromo bia wobi nim de ekoso pote ya subuobo bi ekoso ewo Reverend Victor Kusi enso enchen na ubetimi ate ho kakra de ama yetiefo Hello Papa wadaromo wotemenka my network no koye papa mam ye de nka yete won kan so hello papa Papa bacha wotemenka metre de bacha wonka na metuma kaseye aha ene mamentia mo bia na wate na me bisa se bi obi be bisa se Reverend Victor Kusibuatin de ba de pote na wa yenti a ebi ebinom de so bo ne senka wa se
wotimi twe ne ho fi se bia omo se keta hye ploye ne dream die bia akoso e woni dwumadiem ana de ya mesi yanka menje da ojezi da wayi biribi na obi no se wayi biribi watochima na ewiade na se ritwasa na se hu achi na obi ogina echi ka chere papa fa ha no so boboa ona je adwuma na oreyen wa na kom na oreye enti se obi se wa afuma odo ogina no ne bako no bo ma otse no nti na kasa de mengenzi da baka da wa afum so ka da wa afum sha ona ye sonko na oye nhyiresumpo ma afum enti wonje adwuma no nto anade monfome na mo megina nchen na wa ye adwuma mengenzi papa bo atene wa ka da wa afum no mom obi na wa gana sabio orobono so mode papa no wa yedam nti amempode montum menyim adwuma oreye pati na metum akade papa no wa afum nti sofode mengenzi de owonfum bi na adwuma na oreye na sɛ no ho atokyima obegina beebi na wa hwehwem nti ona nkasa de amemmu no mfom wɔ no ho ana na so so wehu mfom wɔ no ho a ana po obɛyɛ ntentam na wa atwe no ho na hwehwem no akodo wadaro ma papa bi jawa ma wakɔ no ohwe national cathedral ba ye board of trustee ya aban no epa wonum na eya de na we ya resign ene ne ye de kwadu bobo bi se bi a ne nsa akɔka de bi ani kwan sɛ ka sei na wayɛ nyankopɔn ni pɛ wo ho ɛwɔ saa de ne ho national cathedral yi empanyimfo board no yengu na sɛsɛn wo hu sɛ de anim guase bi ɛbrɛ nyame ni pampanyimfo a mo wɔ ma yi mu mewraba enye nim guase na ɔde bɛ nyame mpanyimfo na mbom ɔde abɛ nyame asɔ ne hinara just unfortunate the mpanyimfo a yɛhwɛ hɔn yɛabɔbrɛ wɔ Christian som na abɛnadam wama Christian som ayɛ ɔsoro ayɛ atwitwisi dza ama yɛ mu dodoara in fact it's just disappointing the mpanyimfo a wɔwɔ nyimdie wɔ nyame ho another yame na asɛm ho na wɔyɛ akɛse paa wɔ Christian som wɔ Ghana na president ɔgye wɔn di mbrodo na ɔde dwumadi hyɛ wɔn nsa na sisi etene men idin ayɛ basa it's a shame to Christianity another man prepare ho na maka nti masɛ ɔyɛ hosam dam for yenye Paul ya adwene de yambon pama yempemfa wudienyim. We need to pray for our leaders in the Christian life. Into ina yabo Christian brand wona wudienyim no se yambon pa yamma wona wudienyim na ebi na sisi abe samo wakan na so ye no kwar ama Christian asom no wisi na twetwe dam not yo we dey kamija okwanso we dey kura papa aban to ne nsafra wo se board of trustee ne beka ho na wonya to ne nsafra ba se oto ne nsafra se beka ho a obekwa anase wonko hello papa mpacho wetemenka mpacho kasa pacho wadaro manami bisa se aban wedding kan to ne nsafra wo se board of trustee no edema national cathedral no beka ho pen ena bia wankwa na se bia Pre aban ne kasa be campaignfo ho na board no entimi team na cathedral ne sie ne ntimi ba so a wo be so mu ana mami the mass media sending pa from ja moduno ho akọ anede ebien ne say rather from wa obi na kana brofo de who are you to argue ejuma na wore yen se ejidiro yen yame na ejuma ana yame aton safra obi de ombaye ejuma na wan wo sofudi reason wan not safra sofudi reason is even a call yame not ton safra and tin ye de bigina chapel demu na kada hallelujah Jesus is coming so therefore let us do so and actually yame na ejuma another yame afra but a minimum ana ejumem be pede gine biara ya me aton safo de fensesie ana mpuntu fokwan se ya me fanim pado anda for committee bi do
That's our frowa. Or the same thing, or Yamina wa fro. Into Sofu Bia Wagana. Awesome Yamiye. No, you're Christian in Mapa. No, a man at the Nakamahon. Wafan no midi media. Oboko Kidi. O Sunday. Yaminu Sinsum. But Tanichu. Yaminu Sinsum. Bamana Quanche. Or the Norbon Paya. Or Bassa Yamido Onyin Winchren. Na Yamin and Kasa. No, you da. Or say, Nida Ofata. Papa, maya na se na yemfa wensi ase nom Nyankopon hira ne na adom e na yesre edemawo. Ameno. Ebusiafo panyin ya ne no etwetwe enkomoi eye Bishop Ayensu Bosomtwe na wono eye retired Bishop edema Methodist asafo ye no ewo omem hase nom. Ye boero ensanfo from General Bosomeda na etoso edunsia ena aproma se kroba akoye no ewa sante mantama se nom arehusem bi esi ho yante asempa ni nyina ne se police bi ya wono ne finhia ne be se duasa enum Sergeant Owusu Asante Befi wone ne ho kani ante acha ene ne ba wanya se besom be se miensa eja bi eto wonom edan ya wodamu nam so ntino wonom nyina eti na nanom ensie do na sede amamre ne amane ekwan so tie no enne na twedi ampa basayi adom wo bi ekwan mu a wo mo ekope wonom nyina krabe na prosim panyimfo ye wo mayimum wonom ne abusua ene edom agitwi agetrada edo mani kire mu ewo krobia ye frɛ no adonfe ye no ewo Asante Achem South kroponi mu Asante Mantama senom na bra na ayiyo no ekoso no wo do ani kire mu ewo eyedwaso District Police Commander panyipa ya wono etua won mano commander ASP Francis Arthur wakenkan ASP anase sergeant ya wanya ne ba bi ko ne ho nsem kakra ewo eye na se yenko na se de waside ensem ne tu dwane yenko tie bi whose funeral ceremony witnessing today was enlisted into the Ghana Police Service as a general recruit in 29 September 2006. After months of vigorous training at the police training school in the Upper East region, he passed out on 27th April 2006 as a general constable. He was posted to regional headquarters Kumasi in the Ashanti region and later to anti-armed robbery unit in the same region where he was serving until his untimely death, 16th January 2023. The late G. Sergeant Owusu Asante Befi was promoted to Lance Corporal on 1st January 2012, Corporal on 1st June 2016, and Sergeant on 1st January 2020 to the rank he held until his untimely death. As a policeman, the late G. Sergeant Owusu Befi was exposed to several challenges of practical police duty. Available records indicate that he was hardworking and proved equal to tasks assigned to him by his superiors in rank. He was known by both his colleagues and civilians as being affable and highly religious. Both senior and junior officers he worked with at his unit had a very good opinion of him and assessed him an officer who was level-headed and had a very bright future. Although his duties sometimes entail a lot of risk, he never shrugged his shoulders whenever any assignment was given to him. He was a man who executed his tasks to the letter. General Sergeant Owusu Asante Befi, you have fought the good fight. You have finished the course and kept the faith which you
Ekopa no wako awie wakonkoden ede boaye ema plosi adwuma no etimi ekọ so na kyese ensemo ebe nyina no edi ho adanse se sergeant ya wanya ne ba bi kono yade ana wodi dwuma Sompa ede boa plosi dom no ASP Francis Arthur wono ena ye commander e wo Jaso District Police Command no mu ena wode ensem wese nyina etu edwa yema ebusua nyina ya akọ na ye secretary ampo basa ya dom no se sergeant wode ne ho keni mecha ene wonom ebaketo mo baby pa entimi enda abusiafo yenko ensem foforo mu na yemmonwura mu ewo kroforo mu ya fikyire heye na bes enakakra nie ene beto odwa se ababa bi yade nipa bonfo bi etimi akwakoto ahye no so etwetwa ne gagagaga edi ekire no na kyese wetina nanom ensiedo na plosifo ya wonom ewo santemantama no ni abrese krodom breya ye kase omo kyerem manya nipa baako ya wonom etimi agrepo no nanso no wosusu se anyo no nkwa ne kodi sansem one die ne awudi semai eno ntie no wo mo maka no so no eyade a wonom eni die ekire ya wo mo ehwehwe wonom Sompa kase ne assembly member ya wono ewo empotem won monyamfo Patrick Kwame etwetwe enkomo ema wode ensem ne mu nkyeremu nyina edemayen ni am se be se na ni na 640 adofo bi frame se enantie bi etwitwa na eba sanna etwese ne free police ni kwenu enam free police kwa na adofo mu bi afre police wodada nti police for no by mo by no mo di sa education na omo ejan eko na adofo bi so afa adantie yo police so edina kwa ya sabia ebete mi ti du bi na etese adantie na upla na na ni to bi no sa abone no free nti le eba sanna etwese enibre eba ele zo ko kwa se bi ni pe bi afa so etwitwa enipa omu ni father Kenya was feeling sa la the again so we na buy the last year 2023 January and afanu mi olu binya ntawantawa e obo no so sa e meje no na ba ko etwa ba ko sa ablan je me ka de nzan ko mu try e I say na some of them are pretty for them that there is an option there and as na the next chance in denies a hoto you into pretty for them you know mu you dem so mu ye na asumbi aba ya nte sa asem we no view e ma de upre no kra no November December come him we go bula ni 24 kasa chere no zen na ko so no umu o try there but the answer the only be no more police na police from the village and no na fi shi ada pepe say na me say no ejude munti no ono so organize ye no nko so ababe chucha ta branch um so woni le cha ono ne nsa na ma ne nsa na se no so bibi ababe no no de fofi anto ata ofiri da bia so ni se le from abase ai ben adwen kwanta abran so no na wu no so ko fo a de no so di le chi ana so no funde e ko fa so wi no sabi wan fa kwa papa so Ebusiafo no monyamfo Patrick Kwame ena wone ye etwetwe enkomo no na eno achi no breya ye kase esanse ntokwa na wafa no mienu ntemunte no yenya ne nte yese baako enso afie womakotwe jato efie ru ane dan ya kyese ne fie nyina mu ba bia na nipa koro no etie no ama eno nam so nte no woba ya wono so eye efie ru ano wone ye ebo nkomo ekire nsemu na reho semse netie Banti ya wewe udi ka ko twane nsa to twene na e kwose saba ya le kunche aso police station o mo ka kire se obi an kohwe no ho abranti no emergency sa bo so me na ya nsa na yeyi no e ka ye boy no abro 500 million enipa a wotimi boa ye kakra policy obi so amankwa assembly mayu hwan obi asimi fi ha me fi obi a ena edi ma wa se dem sa fe enti ada wonya fe no a ena be ma no abema ba ko ko sisa enwan nantwie eno ma asama abema ba ko ho ye fre no chief kofi chief ye sa fre no ogolo wore na aboa kromfo profom ha nyina no wotone rafino wotone buruburu wotone we wotone wi wotone laka enti akromfo mo profom ha nyina wone wo akọbọ kro no so an ho ne edebere no de wato na rafinol esi buruburu bia laka bit of nyina wa ni toni bi ti akromfo mo krofro ha nyina o sa akọbọ kro no ba ko bia nkrofo fu a won ne edebere no e ma ne to nti won akọfra be ma ne say wo mra na bo na osesa na ntwe aduane no moto ba ti akora ne ya se de ogu bichi no a na bo na wawu no na wode wono no moto no wode kwakrombo no o wia mrechi nyina da edebere no ma ne to na wode akroso no wo na so ye
no killer be any proof room ha na wuji mi nti wunyai so na so me so that two traffic so sesia penny ampa na boy atwetu nti boy bi ase obi atona de ode ne ka obepe no ogoro no be mu ho ofi chief no be mu ho oba pe fe no ha se tuo bi hweso akora ndie no abe ma ndie no kasa no oba no obotuo no atotwene ye nti obotuo no twetwene ya na boy ne say yi sika wo na taso wo de asi boy ha na boy ne kikirikiki ode ne hwefo mu ode ne hwefo na boy no obitwa ne atotwene ye no na obi tre no no se hwe boy ne sa do yesi ana se sa anti boy no ne honfo ana one ne ba ye ne kikirikiki ana no wode hwe mu wiye nti boy no otwitwa ne nsa me nsa to aguo no ne nsa no wo ho sesi a ne nsa ne evidence Timidie, me share so far close for me, throw almost on by it, and cocoa I will fear her, and all better for you. Oh, friend, yeba. How from so about Banco Quachi in a Bemubi, Busia for a whole some Wessie, and Coquachi Chen so Beckham. Ono de hia no so no so e kana se ne fie na ahye no ene nkokwa na o mabeche chini nyina no e ya reho semede ma wei e ya landlady ya no e wo krofo ba bia brante wanya mfinhye aduonu nsia fashion semunte no enkofo bia kotwetwa na wati na nanom e wo ensie do prosifo ni di nsem ya chi enti omo se wo mom kwaye se anya bransem no wonom e promacho munti no yan so sompa ye ni di nsem ya chi de be fato omo bia no enya ade de be kame ye tiefuo Wasugu so wuti anwumre no nsia brem kasebo e wo Sompa 93.1 abrekwa na sunyane Sompa 98.9 wo so wuti enka e wo ho Facebook no ya Sompa 93.1 anasa Sompa TV Ghana YouTube e ya Sompa TV ye to ansem no so ewremo e wo nsem foforo mu na nansen ya da e na dom kuma ya wonom e wo mrahye bedwam wonom ba no dafo empanyimfo ahodo bia wonom wo amanyoko NDC mu wonom ye nsesemu e wo mu ene ye raha na adru so bongala ya bona koto baabi asan wasem na hye badwani so we butu no kola ache so no krampo de na ma afo ze de osini na mu wie mu no wo mani nje enu nti no mente me ho ase e na asore e wo amanyoko no emu we e na wode wani kire mu e wo mra hye badwamu a panyi ba kwa ye frene Kinali Kimani wo ye programs manager e de ma odikro ekuo ba kwa wonom eye hwehwemu ekuo e wo mra hye badwam na wono e na eche se sansemu ya abemu e wo edom kumani mu no sa wanhwe ya abato no ho nsensem no ebetimi akọ ede etia wonom ebusuafo ya se hwema da yete efrini wura no nte no ye kwa homa no so na ye ne kina atwetwe enkomo ede afasa ensemi ho wadaroma wote enka opanyi yam wadwo ya munia otuna mame na wapom te sen muhuye mifime kwa sere sanankan yo na sesamu ya NDC mpanyimfo wonom de ba ye wo mpanyimfo mo de dadeda edom kuma na no amra hye bedwamu wo kyesa wanhwe betimi anya sunsu asobone bi wadaroma fa nkyere mo maye ne imine eyi hona mo wasesa wo leadership na me patron well say first of all mo can party bia our parliament no obotum wasesa whole leadership no ma iya nkofo yanyi de parliamentarians no by MPs nankasa wo caucus no meaning that nankasa ho ko na wo parliament no hwan na washishe na ma wasi waye no no yenyim so fi party nankasa no be ya na ho na waye ya ono na wada watch but se party no onye there's a MPs or parliament because a party minority for no in the party no say one pet and one pet that would say a new old leadership no one pet that was the sound over to us I coming in there a majority side and minority side na sabio a Air Force Republic why am I wape? Nyame pure order what come magana for order what say some do mayana 1 year. In the bone, for instance, we had a executive in my opinion, levy Ghana for United and pay levy. So you can't one fat no I pass 11 no. In this obi fed ni leadership or parliament. May hear about can you day? You best said someone one thing has some man, the other was to say, why may the same old. You ever there, majority or minority was a leadership now, or boy here Ghana for.
yɛdɛ ɔreboa leaders now leaders foforo na waba na party no ɔsan sɛ bi ohia ne Ghana fo na yɛyi wɔn ma da wɔn kɔ mbrɛhyɛ bɛgyefie no ho na wɔn hwɛ ihe yɛ asɛm yɛn ndɛ afi bia ho asɛm no wɔ ma yɛpɛ no wɔn dzido ina wɔyɛ ma party ne pɛ na executive ne pɛ nti yɛ hope dɛ sɛ NDC wa asesa ɔno wɔhyɛ no wɔka de bia yɛbɛpɛ dɛ yɛnya nkɔmfo a wɔbɛ represent Ghana fo yɛ a ɔno dɛm na yɛpɛ but ɔyɛ the same thing na wɔba abɛyɛ a ɔno dze hey menyim ɔnsesa Ghana mehen ɛyɛ Ghana so yɛhia parliament a wɔbɛyɛ strong a ɔbɛsesa Ghana mehen nti ma ihe yɛka wɔ ho nyen na ɛsɛ wadaroma ɛyɛ party no ɛna esi gyina yɛ sɛ wɔnom ɛyɛ esisɛmu wɔ mu mpanyimfoɔ no so afemu na also deɛ yɛ a wɔka si ase deɛ ɔde na agye ɔde benkum na agye ebia wɔnom so dwene abatoɔ no sɛ bɛyɛ betimi akɔyɛ di ama wɔnom ɛna also ɛsɛ deɛ wɔka wɔdwene ɛyɛ parliament wɔnom so yɛ die ne sɛ deɛ eputo besi akɔso ɛwɔ hɔ ɛno sɛ na tie well sɛ parliament is a ɔno yɛbɛka dɛ biribi a parliament yɛ biara ɔwɔ dɛ sɛbi ɔma Ghana fo yɛn asesɔ yɛyɛ sankɔfo yi sesɛm ana wɔhyɛ abato na ɔno wɔhyɛ ho ne wɔn politics na problem a yɛwɔ ho wɔ Ghana yɛn dɛ sisi a every time biara yɛn MPs no wɔhyɛ party ho asɛm ansa na wɔabɔhyɛ Ghana fo yɛn ho asɛm nti sɛ wɔresesa a yɛbɛsrɛ dɛ wɔnsesa mɔmbɔ Ghana fo ɔtɔ yɛn ho abato a ɔno emi nipa mu wadi ko na ɔno mfam ade a yɛhyehyɛ wɔ Ghana nyi eyi parliament a ɔbɛhwɛ hɛn asɛm ama hɛn ɔbɛka bi ama hɛn ɔnyɛ executive no wɔbɛyɛ adwuma ama hɛn abra ɔnyɛ dzen yɛn mmɔfra manya school yɛnya health care ɔno na yɛhyehyɛ often sɛ wɔyɛ changes yi ama abato a ɔno ɔyɛ NDC fo ho asɛm ɔno sɛ sɛtema ase ɔba parliament a yɛhwɛ dɛ yɛn asesena mu bɛyɛ yɛ ana ade a wɔyɛ no ɔbɛma ho ayɛ abɔfo bɛsɛ effective opposition and minority ana dɛ na sɛ ɔyɛ self interest sɛ wɔredwene ho ankasa ho abato ho a sɛ ɔno ɔyɛ abato na yɛwɔ 2 years o sɛ yɛwɔ 2 years ansa na yɛakɔ abato nti leaders fufu a wɔaba NDC wɔaba minority side hɔ ɔwɔ dɛ wɔhyɛ ma nyama kɔyɛ ma hɛn ɔsan 2 years mfie bien ansa na yɛakɔ abato menyam hɔ a Ghana fo dɛbɛ bia na yɛka abato every 2 years kwawa nyama tumisi wɔlɛhyɛ 2 years a yɛtɔ aba fufu Ghana ma wɔayɛ nti 2 years de kwawa sɛ ade a wɔreyɛ sɛ yɛbɔhyɛm na yɛaka dɛ abato nti na wɔreyɛ dɛm ade a ɔno deɛ asɛm wɔ hɔ sɛ 2 years yɛntum yɛnsa ate abato nyamasɛm sisia ɛno na ahwɛ ɛbɛkyerɛ sɛ mpanyimfoɔ no mu a wɔdwene wɔn ankasa ho ɛkyɛn sɛ ɔman no dwumadi a ɛde ahyɛ wɔn mo nsa no naanyen Medase Kinali Kimani wano aye programs manager edema eko baako e wo mrahye badwam mo ye ehwehwemu eko research group ya ye from se odikuro wono ene ene no ebo enkomo yi ye mfiri won na ye mra ekura no eye kwada so asante mantem kropom ha ya ene no so ewo na arehosem ya efiri wo eba ekire se na no pe ya eja ato efie bi mu ewo kwada so ensuo mu ho baabi na ye ne wonom a wo mu ani hu bie atwetwe enkomo ya ensem no sɛ de asisi pɔte ne mu nkyeremu nyina na busua yenkwa ahoma no so ne nkotie bie me wo opposite house nti me dem address area me pie na me maame e ka kyerɛ me sɛ na pipi fie ne yɛden so yɛ no na sɛ so esoro na aso so mo fie so bumpers ne do so nti na ne gu bumpers ne so ti yes ano na sɛ cars one me was here yɛ timi try na yɛden eyi cars ne pie nti me friend ba na me kom cars obi benefit me friend ba na ba so o wo inside na me sɛ wo inside ne ja to fie no na wo hu yɛ no ansa no mu nyina yɛ pie nti mo pie no de car case ne brem so de brem na me two sia ovi no na me call fire service for no but emum no kure ne de yana fire service me call ye no me call fire me de se me de me bo hazard na me call na me di speed e call eti me call ye no me call for mo be kwan about so ma frigi o mo ba be kwan na me twa mu na me ye no be di no enti me fire service for car di dwane eti me di kan wo mani enti me tu ma tine se car bia ma biom na me say twen ya na mo ba na mo so mo kan for two enti me di o mani ma me do mo ba ye no am sa dan me na mo se car for force ye mo de car for force wo ba ku su yi RAV4
4 by escalate the moment in and cars bear 4 be and there are 4 but could be seen when in here. It's a bear 9. Bear 9 more. Bear 9, roughly. My joint shall uncle times because we'll be enemies is BBC. Na ne pipi yere number wo si de e na me kwa ha na me bisa mo so woni e na o se de bi e na me go jina ha na me se e na efi ho se na mo moye na mo free fire service o mo fra o mo se o mo mfa o mo fra o mo se o mo mfa e na tie mo asa na o mo nyina so wo de mo o mo wo akire ho Sana ya tete mamu o maba. Mo ba ya o mu de pie na o mo de kina ne o mu hu efa ye no. O mo de ma no baba o no tuba ko na boy you fu. O no su tuba ko. No tuba ko so kwa ko fire service for no. So ko fre o mu oji. Mo de o mo ba. Nti o ye kura na o se na da mo mienko. E na o se ayi o fort kakra. Abusiafo ya rahosem na yese wenka nyame na fa enipa ne biso a enka efiofo no beti omani alanka eja no ato wono mu a nyame adum ntinom wono mu nkwa eho anka kwada sunso mu potem ho na arahosem we say esiense wo kohwe Facebook a edan ne yedan a ana efie ne efie yefikese pa ya ahyen ana esisi wono sede nana yaw amankwa bema ono so agent teteye e Sompa afidie yi so hase anase afidie yi mu a ono so na nani ko twawi so odi ko hu ya wodi mu ama ne bone mu nsem ni nyina ede ema ye no na kyese fie ne yefikese pa ya kasa na esisi fie ho no na enya asem ketwa ko Facebook Sompa 3.1 anasa Sompa TV Ghana and YouTube Sompa TV na kohwe wani so ade abusia eyare hosem batie de nyame asese obia ho anka ewo mu yemfa ne nyina ema nyankopon ebusua de kofa bae ne de yenhya da hunti no yebekɔso ade ani edi etire na yehu kofa bae ya no edi eja no eba ye kire no ya ne mo ebebɔ nkomo ewo kase ebopono so a emu nsɛm ne nyina no ya ade a wobetie dumjafo ne kire mu a ya ade a wo mu ye hwehwɛ mu ntine nya ensi ye yemfa nsi ase ne yemfa se da kese ema mizo free drink and 5G no energy drink we enye nsaden anono de enti no bia betimi anombe misro guarana grapes fruit ginseng ni green tea na wasum de agum nti no wo huru ni padua nim wontini mu fi nyina eyi amaman eye from sisim bema na akọ edem a watimi edidwumaso ede aboa wabusua na sanso so na mizo fruit no ye drink nwaso ya aba bomodi ama won sanka bi enkwada nom dwumedie bia wudie bia ne se ya bedintuo eyiyo ayefro party awodo ni nyina no ye kan for mizo free drink and 5G na ede amawo ni doso po mo no Sompa FM ne Sompa TV aprosem hase nom na obenya bi atosa benkwafo dodo na no aye krado ya wonum so etutu eye distributors ntino momoden a wo pese wo tubi ton anase wo pe bi aton ba ko anase keten no eye ade a wo frɛ emeya 0246 270 221 0246 270 221 yebema obi ato asebisa bia wo bia so no yebetimi eya no ede amount apart beta enso eka ho ebi na sen yese ejura ne mpotamo mo amo ho ni nyina no ya na mwatimi afre na number we ya yebekira mo ba bia mo benya bi etu ewo mpotamo 0246 270 221 no wo fra yebema we mabi na wafre ewo mpotamo na wonom etimi ede ama wo ejura ene ne mpotamo ne nkwase nkronkro ne nyina ye no eben ejura no fra number we kra me ha ho 0244 023 312 0244 023 024312 0244 023 3 dear ebeshan 0244 024 312 school fees na ya mesano ebusia ya se edurane ne mpotamo wo pebi etu a eso betimi afra 0244 024
312 Zabuline Honorable Pangabu Panasa Pangabu former MP ya no one residence na ehwa na warehouse no ewontinom ubetimi akọ dan family heba ewomo no ehwa na appellativo beta no enyina ne 5G ni ade nyina no yesum de akogu ntino wo frɛ ma na 0244 024 312 ye bedje wo so na ye brasante ye bo Benedict wono ene semufo panye aseda kese na ye de ma no Veronica Jando wono so na afemu de anwumre ne ho